Hi, good day. How are you? My mama nina mache, maha ana madro. And me de lullaby matro no brofo mu na madane no ekotwi mu cause me hu say Ghana no ye ni lullaby bia ma nkoda. The only one I yin ma baby careful and on kwan ye wo enti me de fofra ba me my title it abofra akwaaba wo wiase mu. Abofra, akwaaba wo wiase mu. Eye woda, akwaaba wo wiase mu. Mrabobo inyina, matrewo. Abofra, oho tisen ene. Meye wo mame, na wo papa nso wo ha bi. Yada wase se wamayen aye webusia abofra akwaba wo wiase mu eye woda ye ni ajise wo bae. So that is abofra akwaba wo wiase mu, a lullaby in tree. So you can sing it to your children. Bet me ato nwom no ama oba wo mo foforo. Enam sa poem nso medwen ho ena ne Nyankopon enam ho kronkron so ayi a kyerɛ me ne sɛ ne enti a ye frɛ abofra na amofra no sɛ bɛrima ne ɔbaa hyia ne ho nsuo no ne kosua no ehyia ɛbɔfra enti ne ye frɛ na abofra na ne enti nso a ye frɛ nipa human being no enye sɛ nipadua ba meaning tree ba nipadua meaning being because who sɛ ne abofra esi enyini wɔ yefunu mu a ansa na ɔbɛsɛ nipa no wohwɛ na ɔyɛ ketekete te sɛ adua mo pa mo nkɔhwɛ mo science book mo behu ɛno nti na yɛfrɛ no nipadua enti abofra akwaaba wo wiase mu. Bye and have a blessed day. Nyame nhyira mo.